Arafo ye mamu nyina trase mmakwa ba Nyansapo kasa mfonyini so nie. Edamase. Entimi na mase nwieda. Ne mu adaroma momoden na kwan ya mofa so share videos na de momfa kakra nka ho man na mon share ne mo mesrawo umia so a wo hwa na so obekwa akore ne nipa be so pepem ba ko na ahwe apem na mo ma share ne enu o hade a ese hadwe adaroma mesrawo menye pese menkumnya aminim se wonye pese menkumnya ne to da ne ya refie ha ti bomoden na we ne de share fama me wate beda se wate ase de obi kan wasi mani paso sa ha bia na ye wani faso anase wani paso ene wa amu we de me so me di kanti na me de hye ase na me de ama wo no ya ba ya bere wa ho ye te koku ase ye bedi nkomo ene ye beto ama no nwa ma ye mpanyinsem won kire ya de ne ye nsori na ye nko ye mfa ene ye nkura hwe ya ye se ye de ba se abere wani ye to de ama no se ya bere wa ene wona nanom ya ba eden na wo de mae na ye de akọ arwa ye mo akọ aba ya ibu sempo ne de mu ye oh wanda woroma si se de eye okay eye duro bi amekoto ye ne se ya asa ya be ebefa pa wada mene de wona na ye ba ya se de medical aka na mane bono ye nkura hwe ye kura ye nsem koto ene asrewa ene ye de ye ba ye de ba ye wada roma de kura wo bia no fama ye ne nso de nko yo di kura me na ye kan kani asetana ene neibu asetana ensunsu ye dantem kani ni ye ka asem ni ye nantiemu ni ya kwantuye ni de adi nenni ho me kura me beto say ye he apetrapa ne bokanche ne wire bu kwa da ha ye fa ha episi bokanche enso na ye mfa wire bu kwa bi ka kwani ate apansa wunya na ti wire ni ho entino ama na asetena no na kanedie no soso no ma yenya ene ensunsanso kane asetena no ni sunsum na ye de TV ase ni sunsum na de TV ase no se kane ya de bi wo anana no mu ne ya ne ye de ato din bi ne da ho ne ni abeto so ye nim kura no ye be ya ne akonya panyiri bi aberewa te seme okofo poma ne ebusa ne mu no wa kirem ne ye hunu saa de ne wo ho no na se kire nti e ma ne bae ye wodiri bi te se sapon ne mmrane ne wo Kumankamah sapo Kumankamah no ase ne sen mmrane na se ne sen tete no ne ye nam onkwan ne tukwan ne be ye nam onkwan ne tukwan enem nemafo enya eya nwum yi de ramen on betim de raps ne ye nam onkwan ne tukwan ekokwan tenten me de bi aka ho ye nko enti rubi kura wo firi ha ekobe se ekropon twem ho mankranso wonam fom weti bi afrika detia wo konya hini no ha wonam fom kure ni bi wa ha bi firi ha ekora de damwa widato kure bi e di ntabo wonam fom na wo enti odi pa boni ni bi etim betira kwa ne nsinsi esi wudi ohwe beebi a emmeni kuro no emmeni kuro ha ntinsini a wotiam obi ntia bibia no abetena ho bi wo ho adua bi adukuru no wote ho vai nsi nseboni no wudi utwam semfo bi na wo ho a no wade na wo ye ba basabasa obi niam enfra yeso wudi ni te kwanu enti se wo be kwa age se nipa samiensa no mabo amano efuemu kura ayedin gese be ma ne yere bia me ma be miensa ne yefu abembe ho ne ani mayi kọ ba akofo ntumi nkọ enu nti na ama mpanyimfo se yesre kwan obedura petrapa ha na wo kọbọ kai na de manim me pese meto aso ma da woro tubo ebe peni pa manager akwa no nye ubu ho awo beto no wo ko se me sre nante no wo sa akwanyene wo ni nam ha ya asa abetena se anaso nante ne de se kwa no aba no atana se
yɛsrɛ kwan ne pɛsi hunu biribi ani so yɛsua de nti saa bɛrima ankaman no wada no hu didi no abɛtena kwan ne nsinsi obi nkɔ obi ma sɛ baakofoɔ wokɔ a ankama mfa wutiri kyɛw obiara ntimi nya de hwee ɛna wɔba Sarpong na wɔsɛ me ɛnɛ ankama de wɔbɛda biara me ne bɛda na wɔhyɛ da totɔ nam no na ntwi nam no ne adeɛ na wɔyɛ nkwae pakyaa kama sisi so ɔfa iresa hyɛ ne ntoro ofiti wɔsɛ hɛ gyae bɛrima me bɛware wo me hunu sɛ pom ha bɛrima biara ne wo nsɛ bɛrima nyinaa soro na bɛrima nyinaa soro de ahwa na me nkɔ ware no bɛrima nyinaa soro na bɛrima nyinaa soro wa ahwa na me kɔ ware no me kɔ ware bɛrima biara wo soro ti wo na wɔsɛ bɛware wo Sarpong no na wɔyɛ ɔbaa no nko a de odi timi dia koduro si mu pampan ekwa mema nyina ntimi nkomu no okoye koto kuma ankama no no se ankama wunti na mba me be ware ankama ni hu no ode na ye no ankama na anka bibi sa ankama no so de wo kwado so no si jai enhame me be ware o ma basa me be ware o me no wo betena na me de me nyema aba wunti na ma ba me be ware o ase ni se ekomu ha mema nyina soro obi esoro wa me kwaware be ma bi a wo soro edi nti na se me kwaware be ma foforo wa abra a wo ho wow me be ware o na me no watena ha di ani esi ho ankama edidi kama sankwai o tibire mu kokwa no ne bo ofre no ne wedi onye fufu edi kama osimemi yu itire afu ama wo ho ayi huhuhu me ware wo de me ma ho nye huhuhu eye ni abu ye kura ha ne yete ha ye be wo wu ye ma afi no bia hu se wo ne be ma pa wo tomu otomate obey eyi no kama dia paso eyi ni kama o de ahwehwe wo se hwe ni na pa me ho ayi so bia hu se me Sarpong kunu ne wa na nye basa akora obey me mu oye ya no si wini mtwa kakra de wini mtwa kakra no se ensa o de me de shira po bai wini mtwa o ki wini mtwa na me yede kwanya bidum ye chaache yesam na me yire nam konya nsa afu bi fe de na ato nkomode so de o ankama teshin ona shira po o shi obey ye shi no twa na be me won so wa woro do twa wom afedi no ye wonso wo kunkofo agye niema go sweet fo niema entuma edie edukure yi mase tonya asam ketwa chese obi abefa ho bia no waye no hu dua dumfrane ekosi nkwantimfie wudi ni sa betete wore yes ayesi wudi ni biti nkwantimfie ni be wale be ma woni mase men krokro wo de ade akoni chance wieye oto ho si wada no be din sesi anko wa twe de corner to ye come on no di race na si ade ni resa yuwan bibe hu bi maame abransome nyankopon fa okra ensie efie bia ye ko hai dan wom na maame panyina a wo ho no meka se fie wura sebe na oye kwata na nani nso afira na maame wode ne nsase ne keka na me nkwa ne me maame ba ba menti no wo se ayi manu ba we de mi kunu no ya memmo no menye no hwe to wa no afro mi wura bra no de ne nsa han wono a we de me hunu ono ampa benso me no opemasem gyache ba me nyankopon fa wo kra nsie pa why menyini anzana oto anana mo nsie dudu be fie ho na afie no mo nyeme maame sika biem ni akoda na ebusuafo ya ye ebusuafo ye tuo kra no ha ne pa
anenye asem ketwa enti no onna no use bi na wose ne bo so onse ayese afen ketwa na yedi no yetiri mu no tuntum meboa oh no wode akeka bo no ase ano no abekọ no wode wiro no ani tiri ho a obi anani afra no kwata so no ade hye ne nsa na sei na afi wode eye enti mehu bi yento aso to ma yiro sei so na be yimi ade wa abura wa yese ye hu no di seed mi bu na she afi di ekwe ba tanu hu kiri do wa hwehwe biriw kiri afi di kana ankama ne da hu Sapo wa kodro so e fa ne ma no isa ne ma ni bi wo ho we si kwa so uduru ku tia no tie mo se mimi sapo me kumankama ankama na obi esoro no me kono asidi e de nsim hunu keke bi and abro ya bodan am say high fever ni bi a che no fili oh no de akowura ahensi me kumankama ne ma wa pa egu bi ma tsabe me ma ne menko Appiah be kura kama be ma gram ni no da hu twa no hu eni eniema wo bu pie firi ho eni begu kuro na hensie nya asem ketwa che di sapon de ma sapo kumankama o sapo kumankama o sapo kumankama o na be yi di sapon kumankama wow ye ka se emma wa akukudura because ememme wo krum nyine adwane obi esuro ohene kura ka ho obi esuro no wo ka kura yese nkofa asem bi ema de be ankoma de oye de tibukun abro sa basem ya de atoi efutu sembe ni wum tia wane en sorry efutu sembe ni wum wo mu an se ena be ka se yese emma wa akukudura emma wa abadaye ena ewiase so ayewe obi ahụhia se woni edi dwumedi e beboa wo ma ya enkasa ne sudi mfaso sapo yi ameke meje ri se na wo ye ma ye no nsa kakra ni bi so ne be yese enti no wono ne timi ye we yo ebia na nke edi tutu emema di tuo kote ne ade nyankama yese wo pie no wo ba wo ye kura ba shi wutu bi frato enti wiase ayewe eneyi ayewo yi wiase yese ayedin akoye sombi ni wiase ayewo mu aye sombi obia fa ni nimu dia wonim na ho odra wodim ne sika kakra wowo ne na futua wowo ni nyina fa nkamum na yenso wo manu empagya na saade ni wo duru te se de be ne ada nkabo mu no be na yi abroa panyum ba ko mami enwum betimi ni abasem ya ade tu dwa yakọ na afi yi ntu apo ko ni mo na bo adun akosie ya so mu bi o akosie du akora jemfa mebu akosie mi si so mu bi o akosie du akora jemfa mebu akosie ne ba akofo na ekọ ya so bia ya subi arefo eno no ade ba ko amisia ki so ye bibi se bi akonye so bi akonye onipe bi akonye onipe nyina bi akonye adasame bi akonye papa ebinu wosie na paye ebinu wosie japaye ebimu wosie ni paye efiri mwa odi abowa o piao ade ba ko amensumisia edi firi mu ene se emu obi abomfia sansa asante kura wakasa bi osi empo anene miamia mpo ye woda ede ka no kasi hwan wa hankasa me nko agya ne nesia enko ayesi obia ho mfaso ejina de opesa wode ne ye ti mamu maye mu obi abomfia ne nyina ye kambom we so ha
ene ne ma no eyimua de yedeko se de na abrewa kan hwe sapon a no obeye ma na wo moni so hye wo krom a ensa kra no wo mutwa bi tie ni naso bi amfiri ni hɔ amada tiyam se bra wo kote mu kra so wo Kumankamah no krofo be di natem fa wo se mu no be gina baabi ni nya kwai me ma kra sada bra wakotwa bi no kwano no wakobro no wo keka nsem ni enti mesre mamma yi mu obi abomfia wanso no memu hu abomfia isan se yedi ye bibia eyeyi aha na yedi mu si na yasoro so wo de sapon so de a ene na e wo se wo ye very proud na sa akukoduro no ebi ni mu nso a umabi eba mu midi ene abusia pani owusu aduomi yema mu nyina mo ene hwa wa jahenewa adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya